Asɛm a yɛka yi deɛ, ne nyinaa ɛnyɛ asɛm tenten biara, yɛtiatia. Ne nyinaa fa yɛne Mo nsasesɛm ho. Na Mo ɛyɛ me nua, Mo ayɛ yɛ me nua. Na wɔn nyinaa na wɔn ka yɛn ho, nkyɛn bebree na yɛde fahodie ma wɔn. A yɛa yɛde aborɔfo no ka bom a yɛhwɛ nsase bi de market asase bi de paati ma wɔn. Na yɛtete nsɛm bi wɔ ha sɛ mo sɛ Nkoransa waterfall a ɛwɔ Nkoransa nsase so ɛne market ɛyɛ ne dea. Na yɛpɛ sɛ nsɛmtwerɛfoɔ Ghana nyinaa ɛne wiase afanan nyinaa obiara te sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Asase biara yɛ ɛyɛ adeɛ a yɛayɛ ato hɔ a aborɔfo ka ne English buroni ɛna ɛto hyeɛ no a ɛho nkrataa nyinaa ɛwɔ hɔ nom a adanseɛ wɔ ase a ewi a yɛde ma press fo amu no. Asɛm no fa baabi mmerɛ bi baa yɛ ma ɔmo yɛ ɔmo nso ɔmo bɛ encroach wɔ yɛn nsaase so ma yɛde asɛm no kɔ court a asɛm no da Sunyani court sisi yɛ. Nti deɛ yɛbɛ sɛ yɛka ne sɛ court ne nka asɛm no wie a, yɛmpɛ sɛ Nana Mo ɛbɛtena hɔ ayɛ sɛ aha yɛ me dea, aha yɛ me dea. Yɛn respect asɛm no a ɛwɔ court no sɛ final pronouncement bɛba. Afei ɛwɔ hɔ a yɛtete sɛ na Mo sɛ ɔde obi asi so mpa hene wase ama no dibea bi sɛ ɔyɛ Kintampɔ hene. Yɛn nyinaa nso yɛnim sɛ Nana Awuti since 1979 ɛna ɔyɛ Kintampɔ hene a amammerɛ kwan so yɛde no asi a ɔkɔ so yɛ n'amammerɛ dadaada firi tete bɛsi nnɛ sɛ ɔda so yɛ Kintampɔ hene. Yɛn nyinaa nim sɛ ahemmienu ntumi ntena kuro baako, enti ɔntumi nsi Kintampɔ hene foforɔ. Ɛyɛ baako pɛ na ɔwɔ. Nana Awuti na ɛyɛ Kintampɔ hene, nti ɛno so yɛbɛ sɛ ɔte ne ho ase. Afei yɛtete sɛ Nana Mo sɔre ɔma nkrataa a ɔse "Come to my palace, come to my palace", m'ahemfie ɛwɔ Kintampɔ. Yɛpɛ sɛ yɛma de te aseɛ sɛ ɔni ahemfie wɔ Kintampɔ. N'ahemfie wɔ New Longro, ɛhɔ na ɛyɛ n'ahemfie, eti hɔ na n'ahemfie wɔ. Enti saa nneɛma no nyinaa yɛnhwɛ ne yɛnhyɛ ne so na obiara ni baabi a odi na yɛatena asomdwee mu firi tetetete besi nnɛ. Ɛnyɛ asɛm wei na ɛkɔfa tawantawa biara ba yɛn ntam. Ɛda mo nyinaa ase.